Ae, ɔhene ni kitchen. Nti ɛnɛ no, sɛdeɛ yɛdii kan kaeɛ no, ɛɛ atea, kɔfa bɔɔ no bra. Moto sa mea no. Bɔɔ no wɔ yi. Ɛde kɔ yi. Ama wei deɛ. Ɛɛ, gye bɔɔ wɔ Linda mo hɔ blɛ yɛn. Ti deɛ yɛbɛyɛ ne sɛ n'abrampa adeɛ bi ba a ɛsi yɛ nyinaa yɛyɛ ne yɛsua ho adeɛ ɛne yɛde rɔba akyi paano yɛde rɔba akyi mɛnkan yɛde rɔba akyi bofrot maka sɛ bayerɛ deɛ ne deɛ yɛde saa sɔɔto no ato hɔ ama yɛ maame nom ɔmo na ɛbɛba bɛkye na wiase nyinaa hu sɛ adwuma no ɔmo yɛ no kogyee efi bi anim na na deɛ yɛba plantain Deɛ ama yɛreba plantain ne sɛ nkwa nketewa ɛna awie nti yɛbɛkye normal plantain ne yɛde ama headmistress na watɛste ahwɛ na afei yɛakye deɛ yɛde worɔba na no so yɛ maame atɛste na afei Ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛhunu yɛ fa na eti me me pɛn nie paakyɛw abrapa sɔ hɔ na dɔm ne hwɛ pɛn ne nie ɛdɔm ana si tiktok foɔ me ma n'anim. Hey, me koraa nso me wɔ yi koraa nso stand koraa nso wɔ hɔ. Aha, TikTok foɔ mo hwɛ pan ni nie. Ah, yo, bibie nim me pa ma kyɛw. Na abrapa. My lady. Soja no. Ɛnkye nsuo, nsuo wɔ nka ho, ame aho. Nti ɛnɛ wiase nyinaa ɛne hwɛ yɛn. Pakyɛw deɛ ne kɛse kakra deɛ anwa ne gu. Pakyɛw mo hwɛ. Mhm. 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 Ɛgogɔ ha no nti yɛbɛkye normal one na afei yɛde ama headmistress ɛɛ fankye nsuo fankye no gu nsuo mu wɔn nso yɛ atwitwa abɔwerɛ ɛsɛ wɔpra gyina ha nkyerɛ gyaare ne ɛnkyerɛ ma de yɔ no ɔkyerɛ Bɛ kakra bɛka sɛ nto nnwom frɛ no. Nana na wobɔ nnwom ma yɛn. Awurade boa yɛn yɛnyaa yɛ suban bɔne a ɛno ɛno ne yɛkyerɛ no. Ɛda mu o, dada mu o, dada mu o. Ase o sɔre ye. Wasa bɛ nam di akɔ kura. Malady. Ɔti ɛfɛ. Ne yɛ adi ɔkɛ nipa. Ɛdɛ malady ɛduma yɛ mi so. Malady sɛ ɛna mo sɔ adi o. Ɛyɛ kɔ nyɛ wa. Ɛna ma da so ase. Malady. Ɛna ɔkɛ nipa so. Ɛyɛ ɛnɛ ba bibi nyɛ wa so. Wɔnyom no nana yaw. Wɔn sɛ ɛfɛ ma na kasa no kɔ akyire. National security foɔ nyina ɛhwɛ yɛn o adwuma ɛyɛ honourable Tapsoba frɛ me sɛsi a sɛ ɔmo hwɛ yɛn paa nti yɛyɛ yɛ journalism journalism no nneɛma wei ɛka ho yɛ biribi no nya impact ɛwɔ nipa brabɔ mu ɛɛ ɛɛ. Bowl bebrebe na esi hɔ, rɔba nanso wafa ba. Kaakɔ yi foforɔ. Woyare. Ah. Abusua na ɛkɔ no abi de sɔrɔ dabi ba pete ho abɛnya asɛm. Ee, ɛdi no. Ah, ɛn deɛ ɔmo nsesa maame ɛnsesa. Tie nsuo deɛ ɛbɛhwe yɛn ɛpɛbire mu ankasa ankasa. Wɔre kwado o. nua baa no a daa no ɔfrɛeɛ no, ɔse deɛ ɛma wɔde rɔba kye no, deɛ ɛdi kan, anwa no so nte. Anwa no bɛ wode bɛkye akye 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 na ɛgyina baabi ɛgyina. Aha. Normal one ni nie. Aha. Nti ne yɛapɛ biribi foforɔ nso ewie a ne yɛde rɔba deɛ no nso akye. Eti purpose a wɔde rɔba akye no yɛ mmienu. Sɛ anwa no nyɛ dɛn ɛnsa. Mepatwa wɔn mfa nto yɛ so a rɔba no nie yɛde to anwa no mu. Gyei abiri dɛ wuo. Rɔba no na ɛna anane no nane wɔ anwa no mu no. Rɔba no na anane o. Suafoɔ, deɛ nko ne yɛregyeɛ. Sɛ yɛ nokorɛ sɛ yɛn nuanom bi yɛ saa a, yɛgyina Nyame mmɔborɔhu so. Momma yɛnnyae. Na yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ, yɛnyɛ ahɔhoɔ. Momma yɛnku yɛn ho saa. Deɛ nko yɛ a yɛde rɔba ɛrekye abɛmpa na ogya no low no koraa nyɛ saa yɛde wei no gu ma wanhwɛ ana abɛtu gya o. Ɛdeɛ ɛhɔ nom apɛ na mehuri sii ha na me mahwie agu so. Low no paa. Ma no nkɔ fam koraa yɛwie a. Rɔba deɛ no o, rɔba prantee. Ayɛ na anyɛ ne fi sɛ gyina. Eti rɔba ne deɛ no egyina adeɛ mmienu. Purpose paa a wɔde use rɔba no ne sɛ anwa no ɛso nte. Wode rɔba no kye a ɛso nte. Egyina baabi a egyina. Ahaa. Na ne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ so rɔba no koraa no yɛde kye a yɛde yɛ adeɛ no a ɛnane anaa? Ampa ara anane. Enti sɛ nka ɛnyɛ nipa na ɛyɛ nipa bɔne a, adeɛ a yɛkyee yɛ yi, yɛamfa hwee anyɛ kama, yɛamfa biribi anyɛ kakyee kama. Nti kadie no ebie mu ara na nipa ɛhwehwɛ abira mpatiri sɛm. Eti kyee paa deɛ ɛnyɛ ne kyi nti na wɔde kye. Na mmom sɛ anwa no ɛbɛgya because anwa yi ɛda so taa baabi ɛtae ɛtaa mu ɛso ahwan ne yiyɛ. Na kyee deɛ baayaa ɛneɛ kyee deɛ ne nyinaa na anane no. Rɔba no nyinaa nane o. Nane afra nwa no solid. Mepatɔ ɔmo nfa nto so ma yɛn na Ghanafoɔ nhwɛ rɔba no nyinaa na anane ayɛ anwa. Nti ɛso nti because sɛ rɔba no nane a ɛno nso bɛma anwa no adɔɔso. Fa tum fa tum fa tum fa tum. Enie. Enie, adɛn ne yɛku yɛn ho? Paakyɛw, momfa ntom na obiara ehunu bi. So mam. TikTokfoɔ no de dua. Afra nwa no. Wadu gya no. Wei mu bɔkɔɔ na monkɔto mu. Anwa no ngu a mpam kyɛw. Na afei fa kɔbla. Te na abɛsua ne bɔkɔɔ bie pono no ma no bɔkɔɔ na monkɔto mu. Yɛawie. Hey! Yɛnhwɛ. Esi no ma no nwo. Deɛ esi no ma yɛn. Abɔ sɛn? Ante and rubber plantain. We need judges to judge the plantations. Everything is set already. Some pankoma yawada special. Allah wallahi. Bantare kowa. Bantare kariyansu. So pankoma muche so. Hey! Ɛna gogwa soɔ no. Nama plantain. And the rubber plantain. Hey, Awurade Nyankopɔn. Awurade Nyame Nyankopɔn. Ɛsere koraa. Hey, ehu o. Hmm. Wobɛka rɔba no bi ahwɛ. Kevin, wo na ade yɛde rɔba deɛ no bɛma wawe. Kyerɛ sɛ, kɛnyɛ adwen bɔne a ɛne yɛse yɛkye ne nɔɔma no a, kɛyɛ ɛkɛyɛ okay. Ɛyɛ okay. Sɛ ɛnyɛ sɛ ebi wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn pɛ sɛ anwa no dɔɔso ɛna wei no yes ɛkyɛ a ka wo de rɔba ɛkɔkye ayɛ dɛn because yɛyɛ wei no akye kama kama ɛna rɔba deɛ nso deɛ deɛ no kura ni sɛ wosuo mu paa test deɛ a rɔba deɛ no ɛden mo deɛ bɔkɔɔ mu bu no abi de som fa nsa so wei mu mm. Na wo de so fa yɛ ne sei ah wo deɛ ɔba yɛ ne sei ya fa yɛ ne sei mhm. Ah! Eti wo deɛ nfa ne sɛ yaa wei ni asoa nipa bɛyɛ 3 days a ɛdeɛ na ɛbɛyɛ ɛno ti na wo ah wɔpɔn bare bɛku nipa. Hwɛ adeɛ na ɛkasa hwɛ na adeɛ na ɛkasa sɛ akasaa ɛkasa. Yɛnkɔ mesrɛseɛ sɛ nkɔ yɛ maame hɔ yɛ maame ntɛse wɔyɛ makuo pani deɛ wɔn bi ɔbɛka me maame mepa kyɛw wadaworo ma adwuma adwuma a wode maa me no ma wie ne pɛpɛɛpɛ. Wɔwo me weyɛ normal one pa kyɛw check for me. Weyɛ normal one. Ɛdo. Ae. Na wowie a woso wei no so rɔba no rɔba kyɛ rɔba no deɛ mfɛ nka wano. Dabi. Sɔfo maame, plantain chip, chips yi, mekyi bi wɔ efie na maama na meka no. Sɛnea ɛteɛ pɛpɛpɛpɛpɛ, wei kyerɛ sɛ biribiara nnim. Ɛnim. Na ɛdɛ nso so. Sɔfo maame wayɛ adeɛ. Nipa ɛka asɛm a. Akasaa. Nipa ɛka asɛm a. Yɛ ne yɛ so ɔboa. Yo. Wɔyɛ proof scientifically. Mede ase. Prove. Plantain na ɛwo so sa kasaa no. Normal one no ɛyɛ dabɔ ɛda bɔkɔɔ. Ɛto wɔn mu nso a ɛnane kama. Na second one yi a yɛ a yɛba abɛhwɛ yi deɛ. Fansa wusu. Wɔn ho sɛ rɔba na yɛ a yɛde to mu na yɛ a ɛnane yɛ no. Obiara yɛ a wɔnim aduane ho adeɛ bi ehu sɛ ɛdi kan akootu plantain no. Aha, ekootu no sɛ nane a na akootu no. Akootu plantain no. Saa ti na ɛkye no. Akye. Ti na ɛnsɛn no. Nti akyi a ne kyerɛ sɛ rɔba no ɛwɔ plantain no mu. Nti no edi bosom kura ɛnsɛn. Na ɛda wiwerɛ wiwerɛ dendenden a wei no ɛka wano a wobɛdi ne saa normal te sɛ nea wodi wei no a, nanso so no nneɛma a ɛyɛ ɛwɔ mu yɛ a ɛbɛku wɔ nipadua mu no ɛno nso so deɛ na ɛwɔ mu. Na mmom wotwi mu tan ne bɛtene yɛ pa a wohu sɛ rɔba ɛna wɔn mo ɛde ɛyɛ ɛyɛ because rɔba no ɛnteta ho. Anane afra nwan. Ɛnɛ no yɛ prove sɛ wɔn nua n'asɛm a yɛ a wɔfrɛ yɛn na yɛ a wɔka kyerɛ yɛn no ɛyɛ nokorɛ. Turodoo. Turodoo. Kontompo bi anim kyerɛ sɛ. Yesu adi nkunim. Yɛakyie ne wei. Over Satan power. Momɔ Yesu adi nkunim. Momɔ kankyɛ Kevin. Yɛpɛ sɛ yɛsɛn no daabi. Momfa Yesu adi nkunim si so ma no. Ɛnyɛ obi adwuma na yɛpɛ sɛ yɛsɛn no. Na mmom no. Loni kakra. Ɛnyɛ obi adwuma na yɛpɛ sɛ yɛsɛn no. Na mmom no. Yɛpɛ sɛ ɛnokorɛ ɛda adie. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ mpanimfoɔ, metrɔfoɔ, mpanimfoɔ, securityfoɔ, wɔn mu nyinaa ɛrehwɛ yɛn ama. Wɔn ahu sɛ neɛ yɛka wɔ afidie so ase no, yɛn mpo neɛ ka obi na ɔfrɛ yɛ ka kyerɛ yɛ. Na wei no bɔkɔɔ. Ɛyɛ nokorɛ turodoo. Na wei no deɛ in fact ɛɛdɛ. Wei no deɛ deɛ woka hwɛ a ɛnyɛ yie sɛ menim deɛ ɛbɛyɛ me kɛtɛrɛma soɔ. Me koraa me no manyi nso mebɔ mpaeɛ sɛ me nsa nyini nkyɛ. Nyɛ me mɛdi wei na asa aka me ato hɔ. Ɔbaa yɛ ano mɛtete ho ɛ. Afei yɛ yɛka ne sɛ ɔhene ni wo da ɛsoaeɛ a wosoeɛ na Onyankopɔn agyina w'akyi na ɛnɛ da yi wɔpuruvu sɛ nea wɔdua kaeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Radio deɛ yɛde educate. Seesei wɔbɔ ka paa nanso wɔpuruvu wo case. Judgment day ɛne nɛ. Tumpa nkɔmmɔ yɛdi nkonim. Sɔfo maame Awurade wɔnhyira wo. Baabi a woyi sika no biara a wode yɛ saa dwumadie bi Awurade wɔnhyɛ wɔn nan mu. Ɛnokorɛ no ada adi yɛda Onyankopɔn ase. Amen. Ɔbaaya. My lady nyame nhyira wo paa. Na hmm ma me nsa nkɔ bio man. Kyɛ sɛ aduane no ankasa no sɛ nipa nim sɛ yɛ compare na yɛyɛ a ka wofa wei kakra wei no manya opportunity dodoɔ no anni saa akwanya yi a me manya na awia yi. Enti wo no wonhunu rɔba deɛ na wobɛwe. Nanso me a mete ha yi, me ankasa mehwɛ a difference ani no kora difference wɔ mu. Ɛna afei me ara mede me nsa reto mu bi a abusuafoɔ, aduane deɛ aduane, organic nie o. Na konfanko yi a Malakas ɛyi ɛfrɛ akasɛɛ yi a mede me nsa enum yi, kyerɛ sɛ wote mu sɛ ade no ayɛ denden deɛ a wo ne obi nya ntɔkwa na ayi baako twa na wadi nkunim. Na wei nyinaa no nyɛ biribiara, wei no ɛyɛ journalism with evidence mm. a nka ɛyɛ kɔɔto asɛm a nka ɛwɔ evidence. Ɔn nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛba ne yɛ ka a yɛ ana nkurɔfoɔ bi nnya aboterɛ. Ɛno ara na ɛsi m'anim yi na yɛ maame num binom yɛrekɔ so ara na yɛasrɛ mo. Sɛ obi bɛwe rɔba yi ara na wawuo, nso wokɔ asɔre a wobɛka sɛ menku nnipa da. Wokɔ asɔre a wobɛka sɛ me deɛ me medi bem, me kyɛ sɛ menku menka mogya ngu da. Nanso rɔba deɛ obi awe anya kansa wu. Sane sɛ rɔba deɛ ɛka heat a na ɛkɔfra nwa koraa mpo deɛ a na asɛe case no. Enti ɛnnɛ sompa nkɔmmɔ abusuafoɔ, my lady adaworo mma yɛnhunu nea ɛwɔ mu. Me no, na kyerɛ sɛ me ara koraa medwen ho sɛ rɔba bɛnane a, me ara na mennye nni. So ɛnnɛ awia yi, mahunu sɛ difference wɔ mu. Enti yɛn maame nom a ebinom retwe protest no, yɛ deɛ yɛahunu ne ha o. Megye di sɛ wo nso woahunu bi. Yɛsrɛ, monnyae, FDA foɔ so mmoa yɛn. Yɛka yɛn, wɔn a wɔyɛ no papa wɔ hɔ. Nyame nhyira mo. Monyi mo nuanom na ɛgyimi no ma. Ei! Cause mo nim wɔn mo. Kyɛ sɛ me ho adwiri me ara na abrampa na ɛpɛ plantain chips ɛme koraa ɛno a me wii bi na me hu yei ah ma ma adwene ase saa hu sɛ me me. Mo mo yifirim yifirim maladi mo maladi mo maladi mo ye ye maladi mo wa mangi ewu prante ma wi bi da ye maladi nyame nhyira wo awurade nyankopɔn Prantei, my lady, me wi bi nkyɛn yɛ o. Sese, my lady hwɛ, my lady hwɛ, ewi ase, bɔne bɛkum bɔnefoɔ, bɔne ɛbɛkum bɔnefoɔ, yɛka no kora kyerɛ nipa. Hɛ, my lady, mawu o, ma wi prantei akyɛ, sese menim deɛ akɔyɛ me yam. Ye, mawu. Mawu o. Yee. Ma ne di hɛ. Hɛ, wo a wokyi bi a sɛbe ma ne di. Wode rɔba atum. Ɛnɛ me ho adwiri me. Ɛnɛ, ɛnɛ ye. Ma ne di. Sɛ nyɛ aboro ne nipa sɛ ɔbɛyɛ a. Kyɛ sɛ. Wo na ɛkasa no. Ma ne di. Mesi wiase. Deɛ nipa wo guo no, ɛno ana abɛtwa. Hwɛ, ɛnɛ na afiri sɛ sikani berɛ nti, wodi nkwaseasɛm malady, yɛwɔ akuraseɛ kora de adwonwo, adwonwo, ɛne yɛde kye, wofiri sukuu abɛ ɛkɔm de wo no, ɛno yɛtwa no kɔba, kɔba, ɛnɛ deɛ sɛ mo sensene, na ɛno ho kye asɛ yɛ na ɛteɛ malady, ɛtɔ wo mene mu a, ɔbɛhwɛ bi wɔ ho. Bɛtɔ ɛkyɛ gye bi ka hwɛ gye bi ka hwɛ dabi woyɛ fast nneɛ ne wobɛpɛ deɛ a fast nso wobɛhwɛ aduane ayɛ dɛn woba bɛpɛ adi a wo sɛ meyɛ fast deɛ fast mana di hwɛ mesi yɛwɔ akura ase no ne yɛkyi bi sɛ yɛ anɛteɛ. Awo koraa ne den ne sɛ yaa. Na my lady wei sei na malakas. Malakas. Sɛ banfoɔ pɛ adeɛ awo so ɛde abɔ ban a, ɔmo nkye plantain chips. Mo nkye plantain chips ɛdwo a wowo so ɛgye sɛkɛsɛkɛsɛkɛ no ano. My lady hwɛ. Ɛnɛ ɔmma hunu sɛ media no ɔyɛ adwuma no. Deɛ nti meka saa ne sɛ nnipa bi ka yɛ so yɛka enti ɛɛ mehwɛhwɛ social media nkurɔfoɔ a wɔn yɛ yɛn interview ɛɛ tv bebree yi ɛde ayɛ news. Ah nkurɔfoɔ apɛ ɛ Ghanafoɔ ani abere paa. Ɛde ayɛ news. Na wɔn yɛ nim because yɛbɛwu. Na wɔn de yɛ news no maa lady ɛnura deɛ yɛ a wɔbɔ yɛ mi ama san akɔhwɛ maame a no ɔkasa maa lady meka biribi asɛ maame na mi nya maame a ɔho. Me ne no bɛwu. Deɛ nti a me ne no bɛwu ne sɛ, ka sɛ me deɛ menyɛ ne saa. Na ebinom na ɛyɛ, me me deɛ wopa ma memmie so nkyerɛ wo, hwɛ sɛ makye ne saa. Na bɛka sɛ nte saa ne yɛgu mo adwuma a, sɛbi woanka nyansasɛm. Woanka nyansasɛm. Sɛsei yɛka yɛwɔ proof nti na mekasa a wodi agorɔ a mɛdidi w'atɛm so so. Meka no kora kyerɛ nipa no awia yi. Malady, yɛwɔ proof. Ɛtu nipa korɔ woka a mɛdidi w'atɛm. Sɛ wonnim nyansa enti na akeka saa nsɛm no. Malady hwɛ, tie sɛ obi pɛ sɛ ɔho Malady ɔnso gye akyi na ɔnkye bi fie. Kye bi fie na hunu sɛdeɛ nsɛm a yɛka sɛdeɛ si teɛ fa. Sɛbi nnipa di nkwaseasɛm. Nnipa bi gye mi. Ɛnie ɛna ɛwo so sɛkɛsɛkɛsɛkɛ no. Ɛna botaeɛ nti a yɛde kyeeɛ no ne sɛ yɛ maame no a ɔfrɛ kaeɛ no ɔse Wɔde rɔba no to anwa no mu sɛ ɛbɛyɛ a anwa no so nte. Tu. Sɛ wode rɔba no kye a, plantain no bɛtumi adi bɛyɛ 6 months na ɛnsɛee. Nti ɛno na ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ so rɔba no koraa no ɛnane. Ɛnane. Ɛwɔ anwa no mu. And of course. Anane. Anane ɛna ɛkɔka nteantea nteantea particles binom a ɛtete sei na ayɛ te sɛ candle. Candle. Na egugu mu. Nti wowie a, na kyerɛ sɛ waa no, kyerɛ sɛ normal wine no koraa no, ɛnyɛ bad. Dabi. Kɛnyɛ bad saa. Male di adwembɔne wɔ nipa tirim o. Plantain no wokyeɛ nti wayɛ w'adwene sɛ ebi ɛbɛkyɛ. Eti wode rɔba ɛkɔkye na akyɛ a ɛnsɛe. Yɛn saa waa no. Nti wode si hɔ na ansɛe ntɛm. Na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛbɔ ka. Wabɔ mu sɛ adwuma no a wokɔyɛ no ɛnyɛ ɛnyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Na maale di hwɛ ɛnɛ yi wo a wokyi bi a wokyi ne yie no ma nsa so wɔ wiem. Wo a wokyi a wokyi ne nkwaseakyeɛ no siw tiri ase. Mpagya wo nsa na wo nyame obetua aka mae. Prɛnte ma ne de mekyi me wi bi ni na ɔtwe. Me wi bie wagye pupuru pupuru sɛ yi a na ɛteɛ. Na sɛ me mo ma we rɔba. Mo ku mi ato adwene. Maale di deɛ me wie sɛ yi a na ɛteɛ. Metɔ ne traffic mu. Mete o oh, ma lady me nka so ɔmo nyinaa na deɛ me mewe yɛ na ɛden. Metɔ ne traffic mu ma lady ɛna mewe yɛ kakra kakra kɔkora mewe ne kakra kakra. Ma lady nye kum na ɔmo pɛ mɛku me. Na sɛ ne m'ani abira a ɔma me nka. Ma lady nye ɔmo nyinaa wo a wo deɛ ne yɛ korɔ gye ma nsa so ma yɛ hu. Ɔn sɛ sɛ adwadifoɔ wɔ hɔ a na ɔmo wɔ line so a ɔmo a ɔmo adeɛ nyɛ no ɔmo adwadifoɔ no anim. No wɔn nim. Eti sɛ bi a wowɔ adamfoɔ bi koraa wɔ hɔ na wokɔ na ɔnni bi a, ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ ntɔ wei deɛ no bi. Tɔ wei ntɔ wei. deɛ. Ae. Ɛtumi sɛ wɔn nim wɔn ho sɛ. Even ntoma mpo koraa wɔn tumi ka ntoma. Kɔ ha, ɛnɛ menni bi, kɔ ha. Kɔ ha. Wei deɛ ne deɛ yɛ papa. Eti monyi wɔn mma. Na adwuma no nkɔ so. Wɔn a ɛregyimi no, a ɛredi bad no, monyi wɔn mma. Ana ayɛ dɛn? Mewɔ baabi a metɔ mɔle, ɛmɔle mono. Sɛ mekɔ na nipa no ni bi a, ɔbɛka kyerɛ me sɛ, ɔno abɛkyerɛ me sɛ kɔ wei hɔ, wei deɛ ne deɛ no yɛ papa. Mm. Malady, ɛɛ. Eti wɔn nim wɔn ho. Wɔn nim na Malady emu ɔya ho. Obi firefire nkran, ɔfrɛ producer, nnura anaa anɔpɛ yɛ yi. Malady nkɔmɔ a ɔne ne die ne sɛ, ayi mɛba hɔ, mɛba hɔ, ɔbɛba kurom ha na ɔbɛba sompa ha. O Malady deɛ tie wie na ɔno ɛkye ɔkye plantain mu ɔkye yɛ nyɛ nnɛ. Wɔnkye no basaa, wɔkye no kama, na mmom kala na ɛyɛ a wɔde hyɛ. Na kala no sɛbe. Ɛdeɛ nti na de kala ne kye plantain no. Malady. Eti yɛsi wɔ mmra. Na eti sɛ ɔba abɛhwe yɛ ha yɛayɛ ready. Si wɔ mmra. Ɔso ɔbɛkye bia mea hwɛ ɔso ɔbɛyi ne ho ano a yɛte ha. So ahu wo a wofiri sɛ ɛkyeɛ no. So ahu malady adwenbɔne wɔ nipa tirim. Madi kan kasa adwembɔne wɔ nipa tiri na ma lady hwɛ ɛnɛ national security foɔ ama nkurɔfoɔ aba fie ha. Eti yɛbɛsrɛ sɛ wo a wogye me bia gyina yie. Wo a wogye mi yɛ a wodeɛ ɔso bɛma nkurɔfoɔ adi pɔɔsen no gyina yie. Ɛnyɛ adeɛ afei ɛbɛkɔ awieɛ na ada so da wɔ system no mu. Yɛbɛkye wo. Yɛbɛkye wo atum. Mo a mogye mi a mode kala ne nneɛma ɛyɛ nnuane, nneɛma asɛe, ɛyam ɛma nkurɔfoɔ die no. Afe 2026 no, Yɛsua adeɛ wɔ ha. Male deɛ tia. Yɛka a yɛka, yɛnkaa sɛ plantain chips foɔ nyinaa adeɛ nyɛ. Saa pɛpɛɛpɛ. Papa wom. Ebinom reyɛ adwuma papa, na nkate bɔne. Ɛna abɛfra. Enti yɛn yɛ challenge a yɛretura ama wɔn ne sɛ, wonim wo nua bi a ɔyɛ ne basaa, report no. Ɛma polisi ne yɛmɛkyɛ no. Yɛnkyɛ no because wɔrekum nipa. Saa deɛ wei na ɛde cancer bebree no. Enti mɛnfa abufuo sɛ ana yɛsɛ obi yɛnsɛ obi adwuma. Saa. Enti sika nti yɛn nyinaa yɛwu. Yɛwuwu anaa? Na yɛwu a hwan na abɛtɔn ade korɔ no ama no? Ama no. Yɛpam akyɛw. Sɔfo maame, woahu sɛ rɔba yi a wode too mu a yɛ ɛna ne yei. Bɔɔdeɛ no a yɛ a yɛde guu mu no, rɔba no akoto ho na akyeɛ. Nti wowie a automatically no rɔba no kɔɔ yam. Sɔfo maame, nea ɛma me werɛ aho nnɛ koraa ne sɛ, wɔdwan bi a yɛ a yɛyɛɛ no a yɛde sii hɔ, yɛanyɛ no yɛkɔtɔeɛ. Ɛna sɔfo maame, wɔwee rɔba. Obe ebe kun sɛsi a. Odwan no ewu. Ah, wɔn deɛ ɛna kun. Odwan no wu just that. Woyɛ yɛ a mi fɛfɛ sɛ mi kan. Ɛyɛ mi nwanwa nam sɛ ei. Na odwan nso so sɛbi sɛbi o ne ɔfa no ne internal organs no ɛte sɛ nipa deɛ. Ɛne sɛ odwan ɛde ɛɛ awe rɔba na wamene no wawu a automatically no wei no a yɛ akoto plantain ho no yɛn nso yɛwie a yɛn nso yɛbɛwu na yɛn deɛ deɛ ɛyɛ gradual process mm. ɛnyɛ sɛ bɛkum atɔ nsɛ nea wɔdwa ne deɛ no ɛdi nansa yɛ a wɔde ewu yɛ no nti yɛn nsa deɛ nsa yɛm yɛsrɛ yɛsrɛ wɔn mu nyae wɔn mu a wɔn yɛ nsa deɛ no wɔn mu nyae na nkwadaa nkete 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 na yadeɛ na adɔɔso wokɔ gyi a akora bi yadeɛ kora obiara ɛnte aseɛ nti yɛsrɛ yɛn nsa da yɛn nsa yam Nyɛ obi adwuma na yɛgu no so ma meda ase. Yɛda yɛ ba Doctor Egyiriba ase. Sika no na aka 3000 ansa na aso. Nti meyɛ audio maa no waso asɛnde. Oh fine. Nti Kevin bɛkɔ akɔyi asɔ so na. Nyame nhyira no paa. Doctor Nyame nhyira wo papa Nyame papa nhyira no. papa. So ɔwɔ ɔwɔ adɔyɛ akoma. Ae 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 Doctor Esi Nyame nhyira no papa. Nyame bɛkɔ so ayɛ no kɛse. Ane nti bɛkɔ akɔyɛ na yɛde asɔ so na afei. Yɛadane akyire de ama mo na ɔkyena moagye ayi bank no hospital no number. Nti yɛnkɔ ahoma so ɛ na yɛntie atiefoɔ nso deɛ wɔbɛka. Hello. Afternoon, mpakyɛ ntie o. Aane o. Ah, wafiri so. Hello? Hello? Afternoon, mpakyɛ yɛntie o. Yo, ɔhema yɛntie o. Ɔhema yɛte wo nka kasa. Da bi a ɔbɛte plantain no biara, ɔsoma ne ba sɛ ɔmmɛgye rɔba no a yɛde baage nsuo no. Ah, nti n'ano yi a wosasa di na m'adwene akɔ so saa kyɛ sɛ na wɔde rɔba no to sɛ da bi a ɔmmɛgye plantain biara, ɔbɛgye rɔba no a yɛbaage pure water gu mu no, ɛno na wɔyi so. Ɛnyɛ rɔba no a yɛde bɔ banku no. My lady, ɛno na wɔde use. Enti Ɛno na nipa wɔde korɔ no use. ekyi a M'adeɛ pɛ sɛ paa, wɔsoma my lady. ɔsoma ne ba no Rɔba waba na wɔde baage hello nsuo no, ɛno na ɔsoma wɔde ne yɛ. ba no waba abɛgye rɔba no bi wɔ wo hɔ. My lady, aane, na na m'adwene kɔ so sɛ ɛno na na wɔde yɛ. Na m'adwene kɔ so nti, woyɛɛ wosate adeɛ yi a na m'adwene kɔ so sɛ saa rɔba no a na wɔn use de yɛ saa wei no nti ɛno deɛ wɔn yɛ paa my lady Nyame nhyira wo. Yɛda ase. Tie asɛm no a yɛreka no yie o. Nipa no a ɔfrɛ maa yɛkasaa saa asɛm wei no, ɔse wɔn de rɔba no to mu a, ɛma anwa no nsa deɛ ɛdi kan. Afei ɛma plantain no kyɛ, ɛnsɛe. Enti ne kyene no koraa ɛkyene no deɛ, woanhwɛ a ɛbɛ deceive wo kakra. But ɛbɛma deɛ rɔba wɔ ho no, rɔba no akɔtu plantain no ti no, ɛkyɛ a ɛnsɛe. Mm. But sɛ wohwɛ ne ne kyene no deɛ a, difference no yɛ ketewaa bi. Mm-hmm. Tie no yie. Na wokɔkye bi wɔ ofie a waka sɛ o na sɛ akyen, na sɛ normal one na akyen, ɛna wei nso akyen. Yes. Deɛ nti ne sɛ, deɛ rɔba wɔ ho no, ɛnsɛe. Nokwasɛm. Afe. Na ɛda so de si hɔ. Wayɛ n'adwene sɛ wɔɔkye atɔn a. Na sɛ wɔastɔ. Na kyerɛ sɛ nsa yɛ a, n'adeɛ gu hɔ. Tie no yie paa. Hello. Hello. Agyengo ni o, Santanse. Yo, Agyengo yɛn tie o. My lady, deɛ me hu ni sɛ, deɛ me hu ni sɛ, plantain chips no ebi wɔ hɔ nom a wosɔ mu a, wotumi sɛ ɛdɔɔso wɔ mu. Ɛnso emu hatahatahatahatata, wobu ɛno ara ne pɛ. Eti ɛno na wɔde rɔba no yɛ no. Eti obi biara a wotɔ bie na sɛ wohu sɛ ɛdɔɔso wɔ rɔba no mu, na mmom wobu a, Ɛnyɛ pɛ, na afei no nso no emu yɛ ɛ light a emu tuatu a ɛde sɛ rɔba ne deɛ no bia. Eti atɔfo a yɛtɔ no yɛhwɛ no yie. Nyame nhyira mo. Nyame nhyira mo sɛ mo bue nneɛma so paa. Hello. Hello. Pacho, wodi baabi akasa firi. Ah, mpacho, ɔhene, ɔhene ni, mekasa firi Afankyɛ, frɛ me James. Yo, agya James. Ɔhene ni, ɛnɛ deɛ yɛ ho adwiri yɛ paa, na mefiri Mansɔ. Wokɔ na ɔduru anwea nkwanta da metɔ plantain chips bi wɔ hɔ, wei deɛ mɛbɔ dini. Wode wo sisi mu a na me ka me se kura ɛyɛ abu. Ɔhene ni, ka me se ɛyɛ abu. Enti sɛ wɔn sɛ wɔn nyi wɔn a wɔn di bɔne ne ma a, yɛnya plantain chips wie na sɛ adwuma no ngu mfiri hɔ. Meda mo ase. Yɛda ase. Hello. Hello. Pacho yɛntie o. Good afternoon. Afternoon. Mepacho o, deɛ mehu no ne sɛ adeɛ no ɛnsɛ sɛ da bia wogyina paa ho tɔn so ho nti sɛ nnɛ kwasie ne wɔn kɔ a na watwe sɛ bosome nsia deɛ ne te sɛ da bia wogyina paa ho tɔn so ho nti saa deɛ no na ɔmo yɛ. Eti sɛ ɛbɛyɛ a ɛnsɛe ne nti na ɔmo yi so rɔba no. Sɛ wonya kwan ɛnyɛ ne da biara nti sɛ bosome nsia deɛ a na watwe na wɔde rɔba no atom nti ebi si asi wɔ te hɔ ɛnsɛ saa na asɛm no te. Yoo mepaakyɛw ɔmo ntie ne yie meka sɛ obi bɛkɔ akɔka sɛ ɔbɛyɛ bi wɔ fie ahwɛ tie ne yie fie no wobɛtumi ayɛ sɛdeɛ meka sɛ ne den ne deɛ ɛne normal wine ne den no difference no yɛ ketewaa bi na purpose nti a wɔde rɔba no rekye ne sɛ wɔde preserve sɛ ɛbɛyɛ a wɔkye ne bebree gu hɔ a ɛnsɛe mm. na afei wɔbɛtumi nso asave anwa tie ne yie hello one hello hello Hello. Pacho yɛn tie o. Hello. Hello yɛn tie o. Hello. Hello. Afternoon. Ah. Hello. Hello. Ma, good afternoon. Afternoon, Pacho ntie o. Ma, nyame nhyira mo papaapa. Mekasa firi Kumasi Nsawam, ɛyɛ Accra Nsawam. Mm. Ma, me nyame nhyira mo. Every day bia metie mo. Menni da a mentie mo. Na ɛnɛ ne ɛnɛ ne 3 days mekyinkyim me radio na mede kɔtoo TV station bi. Na ma sɛdeɛ nkwadaa nketenkete bi wɔ hɔ si twa awada paa no ɛwɔ saa asɛm wei ho no sɛ wosɛ obi adwuma no ɛyɛ me yɛ yie ɛfiri sɛ asɛm a woka yi plantain chips ama ma nyɛ kaka plantain chips wura me si nkyɛn hɔ ma me sɛn ho yɛ ama nyɛ ada ne me kaka maame Nyame nhyira wo deɛ woyɛ nyina woyɛ nyina meyɛ mo Nyame nhyira wo paa kɔ so a nsuro nipa da sɛ ne deɛ na Nyame na ɛyɛ ɔma Ghana nsuro deɛ nipa da nipa bɛka afa wo ho wate na kɔ so a nipa a wobɛda Nyame Nyame bɛda no adi akyerɛ wo no fa bɛto na ma deɛ ɔwɔ aso pa ɔntie na yɛbɛnya mu emu yiedie ne mu nkwatenten. Nyame nhyira mo. Mo mo nyinaa mo bi mo piw no nyinaa ho ban. Bye bye. Bye. Two. Hello. Hello. Afternoon. Afternoon, yɛntie o. Ɛɛ, ɛde ma so nyinaa ɛne nneɛma a moma yɛ wɔ ɔman mu a moka yi. By monkɔ so ma ɔman Ghana abɔnefoɔ a wɔdi ɔman no abɔ. Nti yɛda mo ase paa. Hunu yɛn a yɛre yɛn sɛ yɛn sisi paa. Yɛ ho adwene paa sɛ wɔn sɛ wɔn ɔne ne bɛ si afɔ yɛn ho adwene. Sɛ deɛ yɛn nua baako ka yɛn yɛ yɛda mo ase papa. Hello. Hello, my lady. Yaajo. My lady, wena meka asɛm bi sɛdeɛ bi tie. Me maame no. Ana me nua bɛma ne abrampa. Ana me me sista ne agrada. Wɔahwɛ a ti nua papa. Hello. Hello, woman. Good afternoon. Afternoon, Pacho o. Mepacho me ne tu am kasa fi Boase Tamoko. Yo. Yɛda mo ase paa Nyankopɔn nhyira mo. Na nea woka no meyɛ beebi bi wɔ asɔredan bi anim a maame bi si prɛko a na ɔyɛ saa deɛ. Na me ahyɛseɛ no na mefiri sɛ bi a ɔde hyɛ gya. Na mehu sɛ na kyerɛ sɛ wo nso wohu bi sɛ obi rekyi bi a ɔno nso de bi tu wɔ asɔredan anim. Asɔredan anim ɔhɔ na ɔkye plantation na na mefiri sɛ ɔde hyɛ gya. Ne nyinaa ne sɛ nea yɛde baage nsuo no wakyɛ mu mmienu atwa bi ato anwa no mu. Ɛna me sɛ ah yɛ me nte aseɛ na mekɔ nso a ma no saa ɛnyɛ anwa no kora na yɛde to mu o. Nsuo no a yɛahyɛ no a yɛde daeɛ no gu mu no suudi yɛn su sɛ yɛ yɛahyɛ mmienu awu wɔne awogya fi suudi no saa suudi a ɛnyɛ kala ɛde bo wa no o ɛde hyɛ ntaadeɛ no yellow wɔatie gu nsuo no mu ma ɛnyɛ asɛm ketewa nti meka sɛ nneɛma sɛ plantation bɛɛ ɛyɛ akɔbɛ 2 years na ebi kama no da mede traffic mu na ɔmo tɔn a mehyɛ ɔmo sɛ yɛ ano ma wɔhyɛ ɔmo sɛ nti Nyankopɔn nsefa mo nti Nyankopɔn nhyira wo papa nhyira wo dodo nea ɛwo ka no ɛyɛ asɛm kwaturo braa me mede m'ani ɛho yie Nyame nhyira mo. Ade a yɛreyɛ no, yɛnsɛe obi adwuma. Na yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ wɔreka no saa na ɛteɛ anaa yɛnkeka. Yɛkeka yɛ a yɛkeka yɛahu sɛ obi abɛgyina social media ɛfa anwa sɛ ɔde rɔba koraa atum ama yɛahwɛ sɛ ɛbɛnane a. Eti sɛ wotu TV station na wodi atɛm a adwuma no a woyɛ as a journalist no wonim deɛ woyɛ. Adwuma no a yɛyɛ no yɛse yɛ educate yɛ entertain ɛna yɛ inform. Eti sɛ wonim w'adwuma a tena wo TV akuraa no ase TV station hɔ afuo mu hɔ na yɛ edi saa nsɛm hunu yi na di saa nsɛm hunu no na wɔn a wɔn nim nyansa no wɔn tie wɔn tie sɛ yɛn yɛkyerɛ ade papa yɛn ngu obi adwuma dabi yɛsi yɛhwɛ sɛ ɛte saa ɛyɛ korɛ sɛ rɔba no koraa wode to anwa no mu a ɛnane ampa yɛde to mu no ɛnane yɛkyee plantain no mmienu no makyerɛ mu sɛ normal wine ne wei no ne denden no difference ne yɛ kakraa bi na mmom wɔn de preserve wɔn anwa sɛ ɛbɛyɛ anwa ne so nte ɛne yɛ maame bi frɛ sɛ ae wɔn de rɔba no tum a wokyi a bosomi nsia koraa na ɔde tɔn plantain na ɛnyɛ dɛn ɛnsɛe tie ne yie na wakye agu hɔ no a wode rɔba preserve no me a mekɔwe no mema pɔmuden ɛ ɛnso bɛyɛ dɛn te sɛ wote TV station na wo defend wei a Nyame bɛtua wo ka wobɛbrɛ sa na wawu because akwadaa ketewa a wonim hwee na ne maame akɔtɔ bi ama no wɔkyena na ne kidney asɛe na asɛe ne yɛde ne nenam radio station na wote TV station sɛ adeɛ wei ma yɛ nka ɛtu bɛbɔ ho ban a ne Nyankopɔn ɔbɛtua wo ka wobɛbrɛ wobɛyɛ adwuma pɛ sika ɛbɛfiri wo nsa wohuhu ano da deɛ wɔnim papa na wanyɛ no na wɔyɛ bɔne na katua ɛwɔ Awurade nsɛm nti mo a mogu TV station hɔ na mo se deɛ yɛnyɛ akyire yi no ɛnyɛ na modi atam no Onyame nni yɛ ne mo ntam asɛm. Onyame ɔnni yɛne yɛn mo ntam asɛm. So obi kɔfa kala a ɛnyɛ edible kala ɛde hyɛ biribi ma obi di na mo se ɛyɛ normal a, Onyame ntua mo ka. Mo a mo se deɛ yɛyɛ no ɛnyɛ a mo di atɛm no. Yadeɛ mmɔ wo ba, wo ba bɛnya kidney no bi na wode no anante. Mo a mogu saa TV station a mo se yɛ educate nipa nti mode me me si hɔ di m'atɛm no, me mpaebɔ yɛ one sɛ wo woanya kidney a wobɛnya bi na fa ne nante na yɛhunu sɛ ɔman no yɛn nyinaa yɛ dea mm. ɛsɛ yɛbɔ yɛn ho ban. Sɛ pɛpɛpɛ ma lady. Adeɛ a yɛyɛ no yɛn sɛ obi adwuma yɛhwɛ sɛ deɛ yɛrekeka no ɛyɛ no koraa woyɛ journalist wontumi nyɛ bi obi yɛ a wote hɔ ɛna mo kyimi mo ho. My lady. Hello. Hello. Pacho yɛn o. Uh, me pacho good evening. Good afternoon. Afternoon. Uh, me pacho ɛnyɛ plantain chips nko ara o. Wɔn a wɔn nua dɛm fried rice fried rice ɔsɛ wɔn nso check wɔn. Me nkutumi nkɔ check me deɛ mɛ approve me point yɛ wie. Ɛmo no bi a wobɛdi no masa dendendendendenden wontumi ndi. Me ɛnɛ yɛayɛ wɔ yɛawie no yɛakyerɛ adeɛ obi ahu yɛawie wiase no anyɛ agye wɔ nipa korɔ nso wɔ ho asɛm a bɛtɔ airtime because Ghana fo mo pɛ nokorɛ mm. obi ne ho suo so ɔbɛka nokorɛ a saa nipa no na mo sɔre tia no na Kristo nti yɛdeɛ baabi yɛgyina no Onyame ahyɛ yɛ batakari. Nokwasɛm. Biribi nhu. Hello. Ndɛ na akyerɛ hello. Yɛntie o. Hello. Hello. Ɔkɔhyɛ ndɛ na wɔakyerɛ maame yi wɔakyerɛ ma ɔrokɔ do yie paa because ɔyɛ ampa. Plantain dze anka ɔdɛ ɔyɛ soft kakra. Ɛsɛ obi ɔso no more than Chinese mbobɔ. Ɛdze to w'enum na ennya adagyer na sɛ ammfa wo se ammfa anntoto afɔdo wo tɛkyerɛma annyɛ yie a enntum nnwe. Enntum mpo nngu w'enum nnwe koraa because ɔyɛ dzen. Ndɛ na wɔama yeehu dɛ ampa dɛ wɔdze rɔba wɔdze kyew ampa because dif ebitiri no wɔfa no dɛn ma wɔkyew no normal no na ɔnye ma wɔdze rɔba kyew no different wɔ mu. Ɛtɔ mpo na ogu rɔba no mu a rɔba no ɔkasa ɔyɛ kyɛnkyɛnkyɛnkyɛn. Nyame nhyira hɔn a wɔyɛ dɛm dɛm ndzɛmba no nyinaa nka o. Nyame mbisa hɔn because woruku Ghana fo. Ibi ba hospital onnya sika mpo na ɔdze eyi no ho nanso wotum wɔyɛ wɔ wɔnua edziban bɔn ma ne hye dɛ ne ne hye ndzi na hɔn dze woenya hɔn mfaso na dɛm mfaso no so ɔno bɛsa yarba a hɔn ho yarba. Nyame nhyira hɔn nyinaa. Yɛda ase. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho yɛntie o. Me din de Mohammed, mekasa firi Akyem Kyebi. Yɛntie o Mohammed. Issue no ne sɛ, nsɛm a wɔka no nyinaa no sɛ, wohu sɛ mmere, ɛdu mmerɛ bi a, wohu sɛ bɔɔdeɛ ho yɛ dene. Nti, bɔɔdeɛ no a ɛho yɛ den no, Nti wɔn rekyi agu nti hɔ. sɛ ɛba a, six months no, na wɔn ayɛ no saa na wɔn Na de wɔn agu de hɔ agu because hɔ. ɛdu, Yeah. ɛdu mpɛmpɛn so wonnya bɔɔdeɛ ntɔ. Nti na wɔn ayɛ no saa na wɔn de agu hɔ. Ɛɛ, nti deɛ ɛkɔ so paa no no, bɔɔdeɛ no ba a, wohu sɛ ɛyɛ fo. Na wɔn atɔ agu hɔ na wɔn ayɛ no saa na esum dan. Edu baabi a wodeɛ hɛ ɛnyɛ bɔɔdeɛ nwɔ fufuo nso na plantain no deɛ ebi wɔ hɔ a Wakye agu hɔ. yɛtɔn no ɔfa. Nti deɛ ɛkɔ soɔ no. Nti Yo, mo ne yɛda Nyame yɛ. ase. Asɛm yi a yɛ papa yi kɛn so yɛ nokorɛ pɔ. Eti bɔɔdeɛ ba no a ayɛ fo no, Ɛn. na wɔn akyi no bebree. Ne sum dan mu. Hello. Hello. Pacho yɛntie o. Hello, good afternoon. Afternoon. Hey, yeah, yeah, nyame kyerɛ wo. Wabɔ adwuma papa nyame kyerɛ wo. Na wo sɛ bibi kɔ yɛpɛ nɔkorɛ. Sɛ yɛ yɛwɔ Ghana kurom na last week last year te sɛ ɔmo ate kidney yɛ gyɛgyɛ bi a na se deɛ ɔmo kɔ na kare pɔtaba na pɔtaba sponsor ɔmo. Nti deɛ pɔtee na ɛde wei mu ba. Na ne de ka mepɛ sɛ wohu sisi anka yɛtu kɔ foforɔ si hɔ sɛ ne sese yɛbɛta yɛbɛhyɛ da to bi na yɛ sɛ yɛde bi na yɛakyew ɛfa a wɔfa so a wɔte no na wɔakyerɛ because ɛnyɛ nkɔla nketenkete adeɛ na yɛ bi bia sɛ wɔ Ghana kurom ha yɛnsuo nyɛ ɛnam galamsey nti no yɛbi bia nyɛ na sa so yɛsasa me deɛ me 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 pɛ mekasa a mepɛ nea yɛ den paa no sɛ na meku me ho Ade de nyame hyɛ mo wae. Nyame hyɛ wo tirim pɔ nyinaa. Ɛna bra mpa meka me sɛ ɛnɛ yɛn yɛwie nnɛ yi. Mm. Yɛwie. Sa. Yɛnka ho asɛm bi ebiem. Nokwasɛm. Mo a mo nkum ho nwe. Yɛsɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛ nokorɛ. Me deɛ na m'ani abere koraa na mpɛ sɛ mu sɛ rɔba no ɛbɛnane. Ɛbɛnane. Ɛna yɛahwɛ ɛyɛ nokorɛ. Rɔba no anane. Ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ deɛ nti wɔn de yɛ ne sɛ wɔn de preserve. Egu hɔ. Sɛ ɛbɛyɛ a egu hɔ kyɛ koraa. Ɛnsɛeɛ. Ɛnsɛeɛ. Wei. Na ɛno nso ɛbɛku yɛn. Ɛbɛku yɛn ma lady. Eti sɛ wei kɔ so na so obi gu obi adwuma a wo a woka saa no Nyankopɔn tua wo ka na nya yaleɛ kɛseɛ wɔ wo yam na ko ara na wu because wonyɛ nipa papa. Paa. Hello. Hello. Pacho yɛn tie o. Ahene Pacho, good afternoon. Afternoon. After na wodi wɔ hene ni no ma te aseɛ paa. Yɛn ba bɔ nwom sɛ sɛ mpempem ka mpempem dɔ. Yɛ wo yɛ no woyɛ adwuma papapa Nyankopɔn bɛkɔ so ahyira wo paa. Wɔnhyira wo biribiara so woka nokorɛ nokorɛ a woka ma Ghana man nti. Nyankopɔn bɛhyira wo biribiara so wobɛkɔ so ara nya nkɔsoɔ wɔ abrabɔ mu daa. Yɛfrɛ me Nancy kɛsɛ so bɔde faa ho. Meda ase paa. Dr. Frederick Adu, ɔno nso wɔ TikTok. Eh, Dr. Adu eh. Frederick, baabi ɔwɔ biara, Nyame nhyira no. Nyame nhyira no papaapa. Ɔyɛ adwuma papa. Paa, my lady. Papa. Ɔyɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma kɛseɛ. Mom yɛnka nokorɛ oo, ɔman a yɛwɔ mu. Yɛnka nokorɛ. Na ayɛ nsɛntwerɛni deɛ a, wo deɛ, to inform, to entertain, to educate. Wokyerɛkyerɛ, wogye nnipa ni, na woabɔ amanneɛ. Enti ka yɛn adwuma nie. Te sɛ woyɛ nsɛntwerɛni na wo nua bi rekyerɛ adeɛ na wosan akɔtena sɛ ɔno resɛe obi adwuma a, na menim baabi a wokɔ wɔ media school no. Si wo tiri ase wɔ animguaseɛ mu. Si wo tiri ase wɔ animguaseɛ mu. Yɛkasa no, yɛnkaa sɛ obi adwuma na yɛbɛsɛe no. Yɛkyerɛ adeɛ. Sɛ yɛnhwɛ, ɛyɛ nokorɛ. Ebi koraa yɛboa. Saa. Yɛde rɔba yi tum nka anane. Nka anane a na ɛsɛ deɛ ɔmo keka keka na ɛnte saa. Adeɛ yɛ anane. Afra nwɛn. Nkurɔfoɔ na ɛfrɛ di ɛka sɛ mehu sɛ maame bi yɛ bi. Mehu sɛ maame bi yɛ bi. Mehu sɛ maame bi yɛ bi. Ɔsoma ne ba bɛgye pure water sachet bag na na menim sɛ deɛ ɔde yɛ no ɔkye plantain. Ne yɛ ka a mo deɛ mo se mo nte gyae. How? Mepakyɛw better malt. Ɛna ɛka sɛ wɔn sɛ ntako yi a ɛkɔ so inter school competition wɔn ne wɔn aka bom. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛɛboa ma dwumadie no ayɛ kama. Better malt deɛ ɛyɛ vitamin B C. Yɛnkɔ gye bi. 100% malt. Wonom a ɛyɛ kama. Wonom a ɛna ɛkama papaapa. Na ɔboa dwo. Ɔsi better malt, extra malt, extra refreshment eti na ɛno nso no no kingdom. Yɛmfi yɛn ani nkyerɛ wo sesiɛ. Ɔse yadeɛ da wo so nsa no na tae otititi Ne nyinaa bɛdwane. Srade bɔne agye nipadua no abɔ so a. Ne nyinaa bɛdwane. Wayɛ tremendous capsules nso de aba. Ɛtu nna mu nsayadeɛ. Na afei ginseng no nso ama bɛrima agyina mu. Sɛ akyire bɛn. 0597 298 855 Unilever Yɛnkɔgye. Ɔse ɛyɛ a na wo se femfem o. Wonom adeɛ nwunu a. Wayɛ cavity fighter. Kɔgye bi na fight ma wo. Wobɛnya bi atɔ. Ɛkɔgye bi. Polytank foɔ sɛ wayɛ samu super. Yɛkɔgye bi. Kɛseɛ paa no. Ɛyɛ kama soso. Ghana mant ayɛ wuram adekyee nti. Watete so. Wate so 10%. Wei yɛ akwanya kɛseɛ a wobɛtumi akɔgye bi na aboa wo. Ahɔhoɔ no aba. Kɔfrɛ wɔn bra. Nana Doctor Aduna Herbal Center. Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ hɔ. Yadeɛ no yɛ honhom mu ohunam o. Ɔbɛtu aseɛ. Mepaakyɛw ɔse etwerɛ pɛɛ yi. Ɔma no adwane. Ayamukuro. Ɛbɛkɔ. Praeɛ mu haw. Ama wo ho atɔ. Bɛrima ho nkwaboa nyɛ. Eei. Sisi yadeɛ. Ɔbɛhwɛ wo. Ɛnam nsa yadeɛ ahodoɔ no nyinaa. Ɔbɛtu aseɛ ama wo. 0246 241 550. Roman fada duro oo, Roman fada duro. Yɛn kɔ nkɔgye bi. Wo nsa ne wo nan ayɛ otitiritii no. Ɔbɛhwɛ wo. Pressure ne ne nuanom. Ama no akɔ. Na afei yadeɛ biara. Adwane afiri hɔ. 0247 919 122 21st Clinic. Sciatica expert. 21st Clinic. The sciatica expert. Woto ase ntini twetwe wo. Ɔbɛhwɛ wo. Wogye wo ho anyi koraa. Ama wo ho atɔ wo. Nneɛma kɔ yie ma wo a. Eeii. Ɔbɛyi ne nyinaa. Afiri hɔ. Ama wo ho adwo wo. 15 branches across Ghana. Fo ani kyerɛ hɔ. Obuasi Council Quarters, Kumasi, Ahwea Overseas, Techiman, GN Bank dan no mu, Nkran Dome Market, 0249 311 311. Na afei ɛno nso yɛkɔ yɛn nim. Kojak Farmer. Yɛmfi yɛn ani nkyerɛ hɔ sesiɛ. Wayɛ procold a. Ee ti yadeɛ aduro. Afeɛfeɛ. Sɛ papua bɔ wo. Wogye wo ho ɛnyɛ. Ɛyɛ procold. Wayɛ apɔɔsen a. Yɛde twi yɛ se. Yɛbidie no nti. Na ayi wo se ase. Nkonko ne nne nyina. Ama aseɛ yɛ fitaa. Fotu kyerɛ ma no. Frɛ wɔn wɔ 0531069945. Grow fine. Wobɛ grow fine. Wo mogya so ate. Ɛyɛ Grofine. Wokɛtɛ so a wonna. Ɛyɛ Grofine. Aduane de w'anum ɛnyɛ wo dɛ. Ɛyɛ Grofine. Ayare wie na ahotɔ wo. Ɛyɛ Grofine. Ɔbaa wo kyima ani basaa. Gye Grofine no bi. Kyima no mu odu. Ɛyɛ Grofine na bɛnom. Ɛyɛ Digital Herbal Center. Yɛn na yɛde aba. Wohyia aduro no wɔ baabi nso a. Na watɔ bi. 0244 595 532. Sister Kidi Glamour. Yɛde yɛn ani kyerɛ wo sɛsi yɛ. Wardrobe. Yɛde yɛn ani kyerɛ hɔ. Ntaade papa. Efie ni hɔ. Nkwadaa deɛ. Fo ani kyerɛ hɔ. Panin deɛ. Kɔgye bi. Ɔbaa pemfoɔ. Ɛfɛ Deɛ ɔde soso. bɛkɔ awoɔ so. Eeii. Na wobɛsiesie. Fo ani kyerɛ hɔ ɛyi. Yɛwɔ Ahodwo Atenga Junction. Yɛkɔ Yɛne hɔ China sɛsi Mall no yɛ. di animhwɛ. Ahensan so yɛwɔ hɔ. 0245 749 199. Yɛnyɛ ahɔhoɔ bi. IBJ ma mpɔ mu video no bi ama yɛnyɛ ahwɛ. Kevin fa to so ma yɛn. Na yɛ deɛ appreciate nipa. Ɔda. Ato deɛ ɛde no aduru hɔ ye ye ye. Sɛbi ɛsɔn wɔfa wo tum mu. My lady mpakyɛw ahe. Ɛfa w'anim. Mepakyɛw ahe. Ɔka kyerɛ me meka kyerɛ sɛ same saa ade no mpo deɛ menyɛɛ bi da ɔka kyerɛ me sɛ me meto ɛdeɛ kyɛn ne yere kyerɛ nti ɔpɛ me to no. Ɔda yi court. Bɔkɔɔ my lady bɔkɔɔ bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Power! Abusuafoɔ, Ajia Bees, Ɔboase, ɔne ne mma, na deɛ wɔyɛ ma yɛn yɛ fɛ nti, ɛno yɛto yɛn nsa frɛ wɔn sɛ wɔn mmra. Ɔbaa pa no ɛte sɛn? Master no ankasa nie. Ee, wo ho ɔfɛ. Awia yi, yɛ a yɛhu sɛ wo ne wo mma yi, mo du ati yɛ videos na mo yɛ na ɛyɛ yɛ fɛ. So mpa nkɔmmɔ deɛ woboa yɛn a, yɛn nso yɛfrɛ wo ne yɛahye wo animuonyam. Ɛne n'ano ade fɛɛfɛ nso a wode bɛkyɛɛ yɛn. Ɛna yɛn nso yɛyɛ sɛ nnɛ yɛ a mommra. Na deɛ ɛdi kan, yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo sɛ deɛ woayɛ no, wo ne mmɔfra no yɛ no, ɛyɛ yɛ fɛ na ɛsɔ yɛn ani nso so. Ɛno nti na yɛfrɛ wo a wobaeɛ. Mepaakyɛw, na ɛboa sɛ mowɔ fa he? Yɛwɔ Mango ase, Zongo High Street no so. Yoo, ɛdeɛn ne deɛn na moyɛ wɔ hɔ? Yɛyɛ everything about beading. Adeɛ a yɛde ahweneɛ yɛ biara, yɛyɛ bi. Obi pam ataadeɛ a, yɛyɛ beading gu mu. Yɛyɛ bracelet, yɛyɛ ahweneɛ, ahweneɛ ahodoɔ biara a yɛde to yɛn ase biara nso, yɛyɛ bi. Yɛsan yɛ shoemaker mpaboa nso. Ne Ɛka nyinaa ho. wo ara? Me ara na mese. Okay. Na kyerɛ sɛ obi koraa pam kaba na ɔpɛ sɛ obi di a, Mpakyɛ, wɔde mobɛyɛ ba ama ne no. yɛayɛ ama Yɛayɛ, no. moayɛ agu mu ama no. Mpakyɛ. Yo, adɔm awura wei. Adɔm ani. Mepatwo master na wankasa wo din de sɛn? Patro yɛfrɛ me Munatu Hajia Fatao. Okay o, assalamu alaikum. Wa alaikum salam sɔfo maame. Ɛna wo nso yɛfrɛ wo sɛn? Patro yɛfrɛ me Shamsia Tahiru. Shamsia Tahiru. Hey, edin yɛ dɛ, me nso yɛfrɛ me Hajia Nuzra. Ɛna wo ɛ, adɔm a wo nso yɛfrɛ wo sɛn? Patro yɛfrɛ me Emmanuel Adjei. Emmanuel Adjei, ɛna Pacho yɛfrɛ me Rufkat Fatao. Ayoo yɛda mo ase papaapa Agyia nti yɛpɛ sɛ wobɔ w'adwuma no ho dawuro bi a obi wɔ baabi na ɔpɛ sɛ ɔtie wo ne adeɛ a mema w'akwanya na wakeka deɛ woyɛ wɔ hɔ sɛ ɛbɛyɛ na obi pɛ sɛ ɔreach out a mowɔ number bi nso a na wode aba na afei mowie nso a mowɔ adɔfoɔ bi a mobɛkyia wɔn a na moakyia wɔn na yɛagya mo kwan. Mpakyɛw yoo. Hajia Beat adwuma no nso yɛkyerɛ sɔfo maame nti no sɛ Obi awie sukuu na ɔnya nkɔɔ sukuu, ɔtete fie a, ɔbɛtumi aba. Ɛna yɛn adwuma wei nso, wowie mpo na wote fie a, wotumi yɛ adwuma. Ahaa, nti no, sɛ wo nua bi awie sukuu, akwadaa bi abɛtena wo nkyɛn, wopɛ sɛ ɔyɛ biribi kyɛ no, wobɛtumi de no abɛto adwuma no mu. Yɛbɛkyerɛ no adwuma kama. Ɔwie na ɔwɔ fie na ɔnya shop koraa, ɔbɛtumi de ayɛ adwuma. Mpakyɛw ae. Ɛna yɛgye apprentice foɔ nso. Nti no, sɛ obi ayɛ ready a, yɛbɛgye no. Yɛ use wo sounds nso no aboa yɛ. Oh fine. Aboa yɛ paa because obi wɔ hɔ ɔtɔ adeɛ wɔ Accra a ɔse wansɛnde koraa mede wobɛkɔ ɔhene ni hɔ. Nti na trust ne wɔ fam. Nti yɛ use mo sound ba ahyɛ wo ma wo kunu no. Ɛkɔɔ yɛ paa na me se oh then yɛbɛ start atwitwa wo videos ne nkakra nkakra. Nti obi wɔ hɔ ɔyɛ ɔse mese me meyɛ Na ɛno adeɛ no na ehu. Bakyɛw me hu. Nso wode mede ahwe so. Wode ahwe so. Wɔ shop na obi bɛka kyerɛ sɛ ɔhene de sɛ wode ahwe so ama no na mese ae yɛalankye no. Nti no wo na yɛde waka yɛ adwuma no ho no deɛ sɔfo maame to be honest aboa yɛ. Amen. Aboa yɛ because nokorɛdi a like wode nam no nti yɛde wo videos no bɛka yɛ ho no obi retɔ adeɛ koraa no ɔnhesitate sɛ ebi yɛbɛfa ne sika anaasɛ biribi. Nti aboa yɛ paa. Yɛda Awurade ase paa. Aboa yɛn. Yɛda Awurade ase. Yoo. Nti baabi obiara wɔ biara no, Ɔyɛ ɔda no nko adeɛ a, Yɛbɛsɛnde ama no. mobɛsɛnde no adeɛ Biribiara. de akɔ akɔma no Wopam kamakama. adeɛ na wode sɛnde a, yɛbɛbiidi no fine na yɛde asɛnde wo baabi a Yoo. wowɔ biara. Obi sua adwuma no how long? Sɛ bi a obi one year, 6 months na 6 ɔmo months upwards. Because adwuma no, mede bebree abɛkeka ho. But adwuma no ankasa woba na woyɛ serious a, 6 months. Wobɛhu. Biribiara wobɛhu yɛ. Yoo. Na Abrampa maame yɛ ɛyi mebɛyɛ wɔ Abelinda saloon yɛ wɔ ha na abaayewa bi wɔ hɔ awurama na ano mehunu mehunu na mebusa wɔn so ɔkɔ nursing nso wasua adwuma no kɔ 2 years o afei na wanya nursing mu kwan to eyi a ɔkɔ yi ɔde ɛno so aka ho o ɔbɛkɔ na baabi ne ɔno ara ne kɔ na yi kura ne ne mate fo yi so ɔbɛyɛ yɛ wɔn ti ɛde anya ne chop money ne ade nti sanu dwuma deɛ ɛyɛ ɛyɛ paa yoo agyia ɛne mo nkyia adɔfoɔ yi bi a mo wɔ adɔfoɔ bi a mo pɛ sɛ mo kyia wɔn. Okay, mekyia me maame wɔ UK, Enfield. Abenata, mekyia ne paa. Mekyia me papa nso wɔ Zongo. Mekyia Zongofoɔ Ɛnna nyinaa. sɛ ɔmaame wɔ UK deɛ ɔba abɛfo akɔ. Ama wagya adwuma ɛwɔ gya no. Mekyia Zongofoɔ nyinaa. Mekyia Boaseman nyinaa. Wɔn asɔ me mu yie. Mekyia Nyame nhyira TikTokfoɔ wɔn nso mo. sɛnea wɔn atrust brand no. Sɔfo maame de wo din kaa me din ho deɛ. Nyame ayɛ adeɛ nti Amen. mekyia tiktok foɔ nyinaa sɔfo maame Nyame nhyira wo nso Amen. Nyame nhyira wo paa sɛ wama yɛ akonya yi Yɛde mu ase da ame nyinaa abɛtena mɛwurade. TV so mekyia ma apprentice foɔ nso a mowɔ shop Najat ne Aisha mekyia mo nyinaa mo a yɛne ɔmo wɔ shop ɛkwan mu hɔ nyinaa mekyia obiara mekyia Yo. kebot mu nyinaa meda mo ase. Yo. Mo nso mo nkyiakyia adɔfoɔ mo wie a na mo de mo number bi a obi pɛ biribi atɔ. Mpakyɛw. Me nso mekyia me papa abɔ hɔ ɛne Boaseman nyinaa ɛne me colleagues a me ne ɔmo wɔ adwuma mu Aisha ɛne me sister Najat mekyia mo nyinaa. Yɛda ase. Bɛɛ woman kasɛ bɛɛ girl. So mekyia obiara, mekyia me maame, mekyia me nana, mekyia me colleagues a me ne ɔmo wɔ adwuma mu. Wonkyia eh, Nana Abraham. So mekyia Wonkyia Papa Nana Abraham. So mekyia obi biara, ɔfake obiara, mekyia ɔmo. Yo. Rachel, me nso mekyia me maame ne me papa wae ne m'adɔfoɔ nyinaa. Yo. Master mo number bi a na obi pɛ biribi a. Okay. Your number is 0240 73 8034. Ɛwɔ yɛ page hɔ nso wɔ TikTok, Hajia's Beat. Yɛ number deda so. Yɛnni number biara biom. Number no yɛ baako pɛ. Nti wofa a, yɛnyɛ scam. Sɔfo maame invite yɛ yi deɛ. Obi wɔ hɔ koraa, sɔfo maame show a meyɛ nyinaa still a, ɔsɛ ade no ntɔ. Mpakyɛ yɛnyɛ scam. Nti wofa number no, yɛbɛ deliver ama wo kama. Yo. Abusuafoɔ me mma yi firi bo ase na wɔn abɛsra yɛn. Awurade ɔsoro agya Nyankopɔn nhyira wɔn na ɔnkɔ so ama adwuma no mu ntrɛ na ɛnyɛ kɛse bebree. Yɛn nso yɛda mo ase wae. Yɛbɛ mɛpɛ berɛ na maba. Wo bo ase menim hɔ. Nti mɛba abɛhwɛ hɔ. Awurade nhyira mo wae. Wo bo ase ɛhɔ yɛ sɛ amanseɛ. Okay, mɛkɔ hɔ. Okay, mɛkɔ hɔ akɔkyea wɔn. Awurade nhyira mo. Akora no a ɔyare no. Ae. Mpakyɛ yɛ donate 500 cedis. Oh, nyame nhyira mo. Nyame nhyira mo paa. Agyia, nyame nhyira mo. Yo. Accountant gye. Maame yɛda ase. Yo, agye nso yɛda ase. Abusuafoɔ. Yɛnkɔ ahoma no so bi mu ɛ. 05549311. Hello. Ani o. Madam no ɔwɔ ɛyɛ no mepase ne number no ɔmbɔ yie wɔde pɛ sɛ yɛbobɔ wɔn yie wambɔ yie kyɛ Agyia Agyia e mommra o mo number no obi afrɛ sɛ wante. Obi afrɛ sɛ wo number no wabobɔ ne ntɛm dodo. Mepaakyɛ ɔbobɔ a ayi Kevin momfa nto so ma yɛn wae. Number no wae mpaakyɛ bobɔ ne yie ma yɛn na daro. Ɔbobɔ paakyɛ ɔbobɔ. Mpakyɛw 0240. 0240. 73. 73. 80. 80. 34. 34. Bobiem. 0240. 0240. 73. 73. 80. 80. 34. 34. Aja bi. Ɛda yɛ TikTok page ne so. Why? Yo. Hello. Okay, medas. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Pacho Sompani. Pacho ae. Ma Pacho good afternoon. Afternoon. Wei plantain na ɔmo ka no koraa me tiri koraa me yam ahye me because December mu o na sɛ first week of December ɛna madamfo bi bɛkyɛɛ me deɛ yɛapake wɔ container no mu no kɛseɛ paa no medi plantain wei saa na ɛkɔ bɛyɛ sɛ 3 weeks sɛnea ɛte sɛnea ɔde baeɛ no mete ara mete ɛnsesaeɛ ah Ei ɛna girl wei ne plantain deɛ kama paa o. Nti sɛ na ɔmo ka no ɛna me yam koraa so ei ɛna rɔba yi na mɛdi bi o. Because plantain no sɛnea esi kyɛɛ a anyɛ hwee mo a ɛbɛyɛ sɛ esi ha na ɔmo atwa asi gya so. Nti plantain yi deɛ enya ewu. Edi rɔba no bi papaapa. Maa meda mo ase Nyame nhyira mo. Yɛn nso yɛda ase. Rev. Doctor Solomon Quay, Papa wɔ Asenfo Su, ɔsɛ ɔhwɛ yɛ paa, awia yi yɛkyea no. Nhyira wo. Wɔn adwuma paa. Wɔn a wafa nkonya ne nyame n'adwuma wa. Nyame nhyira mo. Yo, yɛda ase wakasa gu. Hello. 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 Pacho yɛntie o. Yeah, Pacho me de Emmanuel me kasa fi Benso. Yo. Yo. Mpacho, ɛyi plantain na asɛm na wɔkɛn no, ɔyɛ nokwar paa na by m'adwene ebesi biribi so nti me me mepɛ dɛ me meyɛ wei. Ɛɛ mekyerɛ dɛ ɛyi wɔn a wɔkyew bofrot na ɔfa no akyew na ade no wɔn nso wɔntum wɔnfa ɔdame yi wei no bi nyɛ ana? Pacho menim hɔ asɛm why? Wose? Menim ɛhɔ asɛm obi amfa bi mmerɛɛ me ma menhwɛe. Ɛɛ nti mpa. Hello, sɛ nso wɔ esam wɔ fie a, kɔtɔ bi na kyi bi. Hello. Maame, good afternoon. Afternoon. Ɔsɛ yɛda wo ase. Yɛ wo deɛ yɛda wo ase paa na mesrɛ wo soro Nyankopɔn ne asase yɛ nyinaa obiara nsi wa maame na woyɛ wɔ Ghana ɛyɛ obi yɛ wo. Wonim sɛ drivers foɔ nko a wɔn di saa no wokɔ nkuraase nkuraase ɛkwan bi wɔ wɔn nso wɔn yɛ paa na ɛyɛ wɔn yɛ ɛfi sɛ wɔn no sɛ wɔn nneɛma mbɛbɔ ho. Adwuma deɛ baako pɛ. Na nsa no yɛde nneɛma bi akyi ama yɛn ara yɛabɔ yɛn ho aboro. Sɛ obi kɔtɔ kokonte di mpo a, anka first yi obi kɔtɔ kokonte, obi kokonte sɛ ahotɔ sisi a wokɔtɔ kokonte di mpo a wosuro. Ma Ɔno Nyankopɔn nhyira wo. kokonte no, ɔno nso Ɔsoro anya na position. ɔyi nea ɔbɔɔ soro ne asase nim ne adwuma pa a woyɛ. Yɛda wo ase. Yɛn nso yɛda Ghana ase paa. Yɛda wo ase. Why? Hello. Hello. Pacho ntie o. Yeah, Pacho, good afternoon. Afternoon. Yo, nyame nhyira mo ne adwuma pa a moyɛ. Ma ɔyema mpakyɛw, deɛ moka no ɛyɛ nokorɛ paa, saa plantainfoɔ no, sɛdeɛ wɔn tete na na ayɛ kase dendenden asɛ sekan no a Peter de twa obi aso abere a na ɔne Yesu nam, ɛyɛ na ano ɔden, but ɛnyɛ wɔn nko a, ɛyɛ na wɔn a wɔtoto sausage no so, ɛyɛ na rɔba bi hyɛ ho, bebree nya adagye nni. Nti yɛsrɛ wɔn a wɔn nyi rɔba no na ɛyɛ a wɔn ntoto ma no nyɛ kama, meda ase. Wɔn nyi rɔba no na watoto afra wei deɛ menye nni. Hey! Na wɔn de ato gya no so atoto afra. Hey! Hey! Na no wae a na ayɛ dɛn? Na wei yɛka ho asɛm a obi ɛsɔre agyina ɛtumi te TV so sɛ obi sɛ obi adwuma. Mesɛ ɔma Ghana yɛanhwɛ yie a. Yo. Hello. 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 Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, plantain asɛm a na mo ka no bayerɛ nso a yɛahye no, ɛyɛ a nkurɔfoɔ de spices bi esi ne bayerɛ no, turmeric ka ho, ɛna curry powder. Oh, turmeric deɛ, turmeric deɛ ɛnyɛ bɔne, ɛno deɛ ɛyɛ kama, natural spice. Sɛ nka turmeric ne koraa na wɔn use anka ɛyɛ the best. Turmeric deɛ sɛ ɛyɛ kama. Kanti ka wɔn nya colour ne koraa use turmeric. But turmeric no ne bo ɔden. Aha, turmeric powder ne bo ɔden paa. Me mewɔ bi wɔ me fie ada a mepɛ sɛ menoa yellow rice no, ɛno na me use. Nti ɛno deɛ ɛnyɛ bɔne. Hello? Hello? Mami, good afternoon. Afternoon. Ah, we deɛ mo ma me nsɛm abɛ kakra bi. Wɔn sɛ Ghana yɛaka asɛm ara ma adeɛ no ayɛ hɔ. Maame, nkwadaa yi a wokɔ Kologu a nkwadaa yi a wɔn anya kidney problem no, wɔn ahu tramɔ da? Daabi. Ɛna biribiara tramɔ, biribiara tramɔ, sɛbi me me nom bio. Na wɔn a wɔn nom tramɔ, dabi a wɔn nom tramɔ wɔn nya kidney problem. Na plantations yɛ nkyɛn tramɔ. Adeɛ a wɔn yɛ ne ɛtɔn yi, aduane bi wɔ mpo maame, wodi mpo a na wabo ne w'ani so mpo. Nea ɛde yɛ wo no, ɛkyɛn sɛ wakɔ ho bi anaasɛ cocaine. Ma yɛda ase na Nyankopɔn deɛ ɔbɛhyira wo ara hyira w'asefo yi. Bye bye. Yɛda ase. Ɛtɔ da bi a na abrampa wodi aduane bi wie a, w'akoma bɔ sɛ kim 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 na ho yɛ wo basa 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 basa. Adɛn ne yɛn ara yɛyɛ yɛn ho bɔne? Montie asɛm no, yɛresɔre. Na deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ, yɛn yɛnsɛe obi adwuma. Asɛm no aba, obi ɛka, yɛde rɔba kye plantain, yɛde rɔba yɛ sei, yɛde rɔba yɛ sei. Ɛna yɛsi ɛnɛ no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Rɔba no koraa wode to anwa no mu a ɛnane anaa? Yɛkyeeɛ no yɛde akyerɛ mo normal wine no ni ɛna ɛyi rɔba deɛ nie. Ne den ne deɛ difference no yɛ keteketekete bi. Na deɛ nti na wɔde rɔba akyi ɛne sɛ bɔɔdeɛ ho bɛtumi ayɛ den. Nti bɔɔdeɛ ba bebree a, ebi mu adwene a wɔde baayɛ no no o, wɔde rɔba no to mu na wɔde kye a, eh, bɔɔdeɛ no plantain no bɛgu hɔ afe ɛnsɛe. Nti bɔɔdeɛ ho bɛyɛ den koraa no, na ɔ plantain chips a wakye gu hɔ dada a ɔretɔn tie no yie. Second, ɛma n'anwa so nyɛ dɛn ɛnwe. Na yɛbɛyɛ dɛn ahu sɛ wei na rɔba wɔ ho anaa ɛno na yɛn nyinaa yɛsrɛ sɛ sɛ wo wo nua bi yɛ bi na wahu a ka ne yɛnkye no na wɔnyae na wo anwe bi a wobɛkɔ wo ba bɛkɔ akɔwe ade a yɛyɛ no wei yɛ nti nti sɛ wo se wei na mema yɛ no ɛnyɛ na mesɛe obi adwuma a onyame ɔni me ne wo ntam asɛm onyame a ɔtua ka wɔmɛdi me ne wo ntam asɛm na ɔmfa akatua mmerɛ yɛn ne yɛhwɛ deɛ yɛde n'akatua bɛbrɛ no ɔman a yɛte mu no yɛde bɔne ɛrekata papa so na yɛn nyinaa bɛwu na sa na me ɛnɛ maka wei no mawie menka ho asɛm biam yɛn nyinaa yɛn gyɛgye ɛyɛ papa a yɛntenam ɛyɛ bɔne a yɛntenam ɔkyɛ ayɛ asɛ wabɛtoa so mapɔn.